tie be ni biem abe wu a na abe twa kwan asi mjiri se be ma ka ho asem pe fi se mbo ma me boss wi apena agigi mi tirim empani se ubo da boni tirimu a agigi obi die mu nti asem no bi wo a wo ka di nti e ma yebu be na ye chi obi se wato petetu mu ebe no so aka ho asem a unya bie wa no apobo nsa agigi utirim sa abewu a na abetwa kwan asi ebe die nti amedi ho nkomo ne ye opani bi a enemni ni di nkomo na ye dwene ebe no kra ne pagya bai se ohun se ebe ya ma post no kwala de no ba ku bi ebu sa be na osusu se abewu ana ensakwan emum na esi na mebusa ne se ne nkyire mu ne sen nana Rocky wasem na me kam se na abehwa bi pia o enti no se tokro no a ye sha be ensane famu pie no na na oka ho asem enti oka na mse da bi mi ba minim no ye abetwa kwan enti ne nkyire mu no ebi ono nti asem no osusu bi a ebe ne betimi ayemienu na mse okay ya fa nse bi a ekwan ya fa so de akote nsan so ana bi a wo kase ne nsa kwan asia na bi ekwan ne dia da bi emum ya abetwa kwan no na esie ya kase betwa kwan a se obi kotwa be wo ba bi a enam se abene nya ba kope na wotwa nti aya na oyi ekwan de kwa abene bia so na saa na eye no nti se eye bra enwa aba ana emmire aba na se bia kɔ ewuram so kope emmire ana akope nwa se okokoto ba bi o betwani bi atwa na ba ahwe a wudi ekwan na deda ho no so saa beti wani na wayera fi se kwan no dɔɔso ɛna ɔno nko na yi kwan no ɔnya kwan ma mfumfo esan se ɔno yɛ n'adwuma ɛna wayi kwan no na obetwani bi ayɛ ne bia ya ɔno ansa no se gyaase enti me ka kyerɛ ne se na se onipa no etwa abewa ha na sa be ni wu a na se wɔyɛ ne se gyaase bi ɔkora ɔhwɛ ba bi a ebia na asuo bi da hɔ sɛ de o pensuo ade ayade a omrenti oben asuasua ebinim po de droben no mo no ansa fam timi de to asuo nu se de be ya ebetimi ama enyu na tutuo na efa droben no matimi adane ensuo a yensa enti menene kan na obeti mase na mse ne me endeme tutu be na guo ne asua de afrim fi se abetwafo kwan na ya omfa so twa be no omo ana eyi edi se bia wo kɔ ba bi na akoto saa kwan ne se da ho na enam so nam so da nti eso ye tron se wo kɔ fa so na ebire bi du se abe na ba bi okotwa abe no wo ho no abe ni nyina wu a omfa so bi nti be hu ana ekwan na wo ye to wo no na si etiba ne sa wo kwa uhunu se ekwan bi afa wo da ni nyina nse abe na wu